ma ko sem nyina na sem ni mekunu na te a wo miensa ena nkra no mekunu konya moto accident nti ne nan mi enu wo ba bi esa no ho yare nti nkra na hwem na ayeden na mkoje loan o say friends abi je we friends ukunya mo accident onya accident no na ne nan nti wo ba bi ana mekwaje loan nti na aisa nkra na hwem no edo ha breme na mintumi ntua nti bet bosumi ni de omu kwa police for ba na omu ko na omu ba mini boafo bia ti madam fo bi ewo aha kumase ha ti oba me friend phone so na mbisa ansa me pa adwuma ye no so obra na me ka kire ne se na atome me kire ne mu no se o memra nti me ba no so metimi de 1 week kra awie anya scan bi 16.2 no akomo omu na ma ye free sika 16.2 me pa cha asemu o ka na me see you mate ti you mate no me ba e ene 2 days no de me okoye shopping ma omukobo miti no ohihye me more okototo ntare na so ene ma okototo e doso entinka o discount kura ma me nanka me de ekotu aka na mpa pa adwuma ye nanka me de atua ene o se adwuma we de nti me madwuna nkoso me bisa no so awon ka bibia nti akyre wo mu ye miti ni wie ye me wo ade kyen no ne brothers two bi ba ti bra ni dro no sa wo be de wo ye kama na oni mema mi enu eba ti mema mi enu no be dro won na o se ma me ayi wo mu ba wo ne ye didi nkoma na me se de o se ye na sorry na no mu nko na me se ye ko na o se adwuma na ti mi hwe na je se ye ayi sabio kafra na ya sa adwaman na Ashawo adwuma me se de bi sa de mi ntumi nye enti meko nti me kansa na omubufu na bra ne se awo ya kama nti jade wo kire na wo so de kana me se da bi sa adwuma de mi ntumi nya no nti na mbae na me de me sesa me nti me de me da hon ma na wo san ko bae obae na wo se me ntena se na wo frɛ ayi wo mo be ye mitini wo mu twitwa mitini wo mu twitwa anwie no twitwa mitini nyina fry na chese tire na wakoye ni ntino wo gini tiri nwi Ghana fobi etutu ma wire na wahihya ma wo Ghana ni ba ti me so oyasa no na o se me ba me wo send me 100 cedis na me free honum fanade ya man ti woman bi ye indomie wo honum no otua o ma me 1.5 no o se me nye 50 cedi ni nya ro fe na me fa 100 na man na me de man no nti me de man no oje on so mra bi atwam kra ne ba yare beda agi time na me so me ye adwuma me so me man 20 million so ma mi sana da obeya odu be ya Ashawo adwuma yi acha me ni sa me na ya damfo nti ewie ye na me ka ase me ntumi no wo pampam me nti asa me tete nkrofo container nim sana me share sister bi enra anwumre na obisa wo ba fe fese wo hia wo ye fun papa me to aso share sister no na sister na se me nkofi na ne kunu ne ti ya ko ya da wa na dwo be 3:30 ko bo 4 ne kunu su twika na bra na ba ya na me pia bonte nti wode me koma sister bi ahu a kyesa me ne sister na nya adwuma o ye ga beans obo ti me ko me ne sister na guso a ye adwuma nti anadwo no me ne ko duru fie na sofu bi preach wa na me tie bi na me fa sofu no number nti anope na me friend no o ka kye me so obemu me no obi akasa ti me ne sister na ye adwuma na o mu friend me na me say ne o mu say 11 na me wa na me sister no ababa wa downfo eni pani bi ye kobra wa fra kuma da 16.5 ninti oben mo nyamfo atise no baba Ashawo ema tira wa ye no watwetwa ne ti twa me ti ne ho nyina de wa ye me hwede o tiri ho ya asesa bi % amoa edura achew madam de wa ye me ti ho no ye ni patiri mo oden na ayi me yakra ne se me ba sister bi wo ye ho na mbeto ono kra kire ya na wonsu me hu no wo kunu nti me hu no wonso ka adwuma ne hu bi no obo me dua se me ko efie na me ko kasa mbe hu na ensuo ne nkumi ana se me kasa adwuma se ya na chese onu ebo Ashawo ni bi to so ko na akoka wa ba odua chia se na ebo dua nyame chebe dane ama apu na me chebe yi egu no so meme nyame che idua na e de egu no so chese ni pani bi wo pa di fo nyame a wo bo ni dua na de kodu atufo no so
obi antimi nsie wa beba obi abewu chese bone akasa adoso hwede atwetwe oba tiri ho maame oba shopping okoye ma wanto dross etie tunumu so anka one e ma ne ho oti wo su mudu tie ne ka unya etie tunumu aka customers ka ba ye beba wadamfu yi wa ye futa papa fucking shit